shafo ne adofo me mo bibia kwaba Edifa Emergency Ghana TV eso me didi se bibia ehyehyeye mu pomu ehyehyeye edi emam na busia ne gista ma hakofa bandi chese nya asem ketwa obi age obi ge sofo age obi ge na nsema e wasa story mu di busia etwa se wankasa wo ka me ho na wodi wani kokko hye na wodi waso etie bi eno ti me nsemre yankoni enkonko tie na afi ye ba na wadwe nche kakra wo no wodi ato comment section honom edi amam na afi so afemu afutuo de atu ye ho afu de bi nso atu afoforo nso afu ka me ho ne ntwa emusimane enkonko tie embra sisia Ora akwaba brawanim yaja na what to say Nyankopɔn adom no mpaba ho ye pa papa. Okay, ya for say Efemi yawusu me pacha ya ufri he na bai mi firi kronom bosie hey aho na atie me pacha kwa na ufri me pacha mi firi bo ama chechero na firi kronom bosie na metie ofenso bo ama chechero pacha aho na ufri pacha na mfiri na mu bosie na metie eno abetena me pacha wa uti ufie me pacha hey oya ade yawo na ya adwuma ben carpenter we carpenter ni wo ya de wo carpenter ni mu me boda so carpenter mu no enti obi oboda so ntumi nye nkonya ho enchichemu wom ye mo ye boda so ho ne ye wofu naka ye mo mu yinkonya beto boda so de a wutimi ye odup wutimi ye ceiling demo ceiling no any protein team any glass ni nyina ni wutimi ye okay beto ko so usu ni nyina bom de ne so usu na so usu san wetuma ye ni nyina bom aha enti se bi ampesa me boda so me yefu naka na me ye stuffing cha ni nyina chem ko susu ni nyina so wadu ne fast de odu machi enche obehunu okay na wudi agoso nso be chi watu mukire se wo yefu naka na obaji ni sipa ni sika ana so ko boda obaji ni sika we penny de se wudi agora ho be kire wo ti se ba ko na ya no mani akọ ba ko na timbi eguso awo ye hu ti bi adan so bo na oba woni nko ho we yefu naka woni nko ho o ye stuffing cha woni nko ho me pacha okay na awie yi asem baina edu afri kronum bosi abayanuma shawasem na se na chirechirim na me ni watifo nte wase yi awie de me ba ha boni bi ni sha atifo nyina ne be gefo nyina wie na wie ya joso na ne tintin nyina se me no ba bi na wo ho no na mere kakra ni no me na tana awo nkransia oni oba bi na wo ho no ba ne wo no me na tana awo nkransia but me nye oba na ho ade ma tintin ho ade mprensa entimantintam ana me no ho no iti mere kakra ni nsa ne tede hundi mini ntam busansi di no so hundi mini mtana no wose ne ho ade ye nam se da bi wo ho ade ye na ene nko ade nkenye problem me ho kwankra me fa so me wo ho ade na da so mwie beba ani enne busafo ko hyiaye te busafo ba mi hye nsa ne tam fi se me ye wo ho me fi se me po ba ne dia ene di tibia no me fa bibi hye mu kana me hye ebia oba no me wa no nti krono ye ne wo hin bi ko hyiaye fa nana kra ko hyiaye nana kra me sa ne te dia me fa bu ni nsa ba ko nana kra de ebusuani wa ebusuani wonye ebusuani de betu fa se kamen se krono mpanyimfo ni bia okay wonye da sam ko da no okay ni hia no mu chesa ne te dia di tv ano se bi se me wa ba ni dia me fa bu ni nsa ba ko ni ska 5 million fa mara ni onu mu dance ye no me bo so me nsa fa ko ba ne ho ade mu kai me ka se mate enti me tua se sika no e me busuan no e diska 5 million ni kan ho e de ma busuan no mu giye ni de ni ko e bebe enti ye ko esi ape no ane de ye ho no awa no ba sa ne trust wonti mini mentena bi amu bisa di na so wonti mini mentena o se tan wonti mini mentena e ma mbinfo sa nze tie dia e ne memfa ne nko ni kum na me busafo ne nkohia e me sa ne ni kum e kudu kum no msia peso na busafo no e ni busansi di ntini e ba e na chichim nyina chimo se munya asem kwese nke fodo ka ba ti sa ne tie dia o mama na boso miensa fa nya hwemu mehwe no bi na so oba wara na ase won ware no gina no bi sa ne mprensa no ba ne gina hodin no msi so afro so ba wade dia ye mara enti firi ha ko oba ne kum me ne wofa ani firi an ye ko no oba ko miensa ne ko ofiri domakom wo ye domani won so wa die ni ya santini asantini domani domakom ya to aso ana ja ye ko na no papa mo yense
we nyansa me sanki ya furu ka akrampo baha domafo na eka sei o papa no ne busofo no kuhia ye no wo doma ho no se we nyansa me sanki ya furu ka akrampo baha no te sa ne tie dia babia no yo mane bosome miensa te bosome miensa ne duna se hunse wa ni obetuma ware a ne ya hia untimi wa so ne ya ka ne beka ane ya siate ye ba ye no ane ya di bibia hye ne wo fa na ne koye ne nsa si bibia ne ye no fa na mane nti nya abosome ne na wotwe mienu no de kwoto me yanko ba ko ne ka chense wontimi ne me entene biem abosome miensa ne nu ye ba nya abosome na wotwe wontimi ne me entene biem se saa na me se mate na me femo fa ngoma ne se sie no oba na kan no me ende no busa oba no so no ane kan ye eso ki aka mate ane no kunko ho no nti ye ba ne ye frɛ ne busa fo nhia se ansɛm na ye ba ye be kan no sei na ba bisi oba ne kyerɛ se si wontimi ne me entene ho biem nti die ho no se de ho de a ya kan yate ana ene busanfo no be hia ye wo be hia no chenche se sa ne te de a japade kakra so ne ntem msa japade kakra ne ntem ne de a yin kwankra be fast so ye maye nsia ti san kwa ne nsia de a me ne ma ne nsia betima ka mo ma me nu nchai okay na msa ne maye nsia no de mitim ka se japade me ma dada na ba ko bisu dada na ba ko na de aka na me ya mankura na tenemu na se me pema so bi me de friends obeto ntem na me de tota ba fa hewdi mu de ama ana wose wanti ase ana sibi ni sei ana wose wanti ase na mentwe na mehunu nimi buso fa mo adan se obi ka se twa na be hunu e kasa mu du saa bre na hwan na na ahia e ye ono ne wofa no ne wofa ana ne bra ana papa nua ana mso me brothers mienu ana me so ana me wofa no ti ko npa be ta ni hia kan sa mo no enti wo se o ye edai no defense wa atum ono ntena baakum toilet and bath shim na baakum yes ne nan na aka no me ya ma me mana mankura na betenemu to aso ana so won tiase na mentwe na mehunu twa na hu ye kasa bi mu du bisa woni me ka twa na bi hu dia e threatening kase pa anti mentiase ne ka so edi nyai enti free ho no o ka tele ntwe edi be na otwe kutu na me yi adwuma no frem banse obi ja betu fie ho no obi dija abetu fie ho si fie ho eyim sa me kwa ni so ja tre wo fie ho no nyanka sa me kwa ya no baako ana store no baako ana gate baako so da chi ho so baako ti gate na no ne shi kase pa me no si ho na shi mo e si fa down na locks down ni mo ceiling no e dan ntoma nso dan ni mu ani bisa na wase nyon ni bisa nyon so okay say wo enye wo me de manyankopon ene eti ho no upia uhwima na awotwe utumfirifie bia be Sunday nyumre Friday nyina obafie me kwa wo nkrame nam ja itimbe bi na ohwim nam so itimbe bi na medwem ho ana busofo bi hia ka se edan no ho asem ne kan me de ba akoma no wo mo hihye mra mam se ifiri na ekro se sa na aba de edan na wo de no me nwa dan mu biem do maafo ne be hia be kan sa afi ne de kire ne busofo na ne wo han me ne wo fa no ene o papa nua no ene ne bla no hihye sa mra ne ma omo no wo kumase ha wo kumase ne busofo nyu so mo be kan se mo no ene wo mo hihye mra ma wo se ifiri ne ekro dan na wo de me nwa dan mu biem to bi no mehia me baby se me mesuma na obo ya de mamia akora no menyina bontin fra akora no valande fra akora menu nga oba ne dem hono anam semati to so nzi mi oba nsu control bia upia me mfa no ho anam semati eti edibe 3 weeks ko 1 month oba ne ya de koda hospital no oba mfre me mesumensi ho mo hana no fa frɛ me ka kyerɛ me se dit no ba ya na nko nam sa ma ba hihye me mra ma me se ni se ne ho de sidan na me ko hospital no musime no wada na me wada mu dia me ko so da ka ko pede won te ne dia mintimi ko sa ma ni na chan bibi ko kotuma buka butuma ka chimi plane se me na makoni bibi ma bibi ato hospital no to de me nko ne nko kina ti fo no start here treat me se di ti bo ba no me nsem na me condom first before ba no before ma de mfa mro anye sa na se no gusugu nkra mbu se firi me hono why na e ka sei kire wo ye wo fa no omo krom hono no se no gusugu nkra mbu se firi me hono na ne wura fi se nuanom no bi nso abetena kumase ya behyehyɛ sa amra ndi ama wo me bisa na sa question se nyawo na so ma busofo no be kan sa ansem no wo so wo ye nkora na so wo ye nkora ka so mo be kan sa ansem no ene de me no nya adwene se wo na so do ba nkwasem de japade nyina ma oba no me ka ni wo nam de ama oba dan ne ka oba gia na sen ka wonye to ka chim plane se nyawo na so ma de anya me so mentiase ane epompo no hono nam se menti ne manu ni nse biase ya se me de ba na be da busuafo a me de ba na awie
asɛm wei deɛ Kronombosie papa saa de bɛɛ na woteɛ wɔ hɔ mewɔ na na aduma tankyɛn aduma ta saa de hɔ na flesh bi last me na mo yɛ program bi no saa kwa deɛ memo ne na meka ne ho nsɛm wo bɛ ya saa be jinja me ama wɔ na aduma ta elia hɔ ma be yiyi ne ho nsɛm asa pie bi so ɔno nso wi ni bɛɛ ma saa kwa no wi ni bɛɛ ma akwa kura be ka me no agya kwa me wo mfrɛ patuo ma me no wo ma me sam ayibi akwa ne nsɛm wo ne ho paa wo na anu ya asɛm o de tobo nye ne ho asɛm na ne yɛ ka ntimi pacho ade ba kun sa ho ba kun sɛ ensɛm ne ba sa ne nyina akyi no wo ka sɛ ne ntwe ne hu no ma mfa anya asɛm ebe mmere kakra ni wo de ba ko be mi da n'akyi eduru anka no said you be told do me anka sɛ me da akyi papa no hu do no hu so ɔno na de be hyɛ ibisa no sɛ wɔn ne ka sɛ ne ntwe ne hu no no evidence on the phone so hu so de aduro kɔhyɛ hɔ woman ba ko frɛ me ka kyerɛ me sɛ wo so de do be so be 2 weeks ni wɔn wɔ fra bɔ mane yɛ ɛna so sɛ kutu yɛ wɔn wɔte na so ɛdo first one day ne yɛ at ntmatuntum ɛna kokɔ ɛna fufu ɛna homatuntum kokɔ ne fufu ne akyekyere ɛna ya twere me anka sɛ me din ahyɛ ho ana ne abokosua bi ɛde atonkum ne kusua ne temba so taa ne ɛkɔ ne ba saa ne ɛkɔ te saa tam mu no ne me so bi sa ba be so ntu wɔdɔkɔ pem dan na meti wɔ dem no ugya hɔ no kakra fu ano ugya hɔ ne to hɔ no nsi bia me kwa akɔdɔ me ampa so man kɔdɔ hɔ ne kɔ be tuma sika me dodo me da chi bi bia ma no itina bɔde ba kusi ntimi fa echo na mu nse bɔde no nyina bɔde nso buda hɔ untwa bɔde no ana me a me fa echo nkutwa bɔde yes me twa bɔde mu si tutu bi bɔfa mpere kɔ pesa na sa no bi shi jaw ha di be tutu ne bɔ mpere kɔ si me gino ho na msa wa nkoi eti be 3 days na mesa mai bi frɛ me sɛ wo yɛ do wa ba ha sɛ minkum na me hwɛ mu no wonni fo siko betwe bia no e bibia no me hu so wonni fo ntimi nya saa de mfantie me nyame na odi aduro be hemi dan n'achi o be hye wache na onu nim se bia do no ewo adwuma ana wasa ba ne honom timi busa aman ne se wona ye man se o ye mo so akọ me me bibiri ana wasa ba ne honom timi osofo bi mfi so wo ani me osofo ma mehwe na ma osofo ba ko ba no be no bi tu ade no we so back to am say hu nya mfa nyame any 2 weeks na sika wa ya saba ana mka sema amene hu wo ka kyerɛ ni no se obi de do sa de do hu me da na chuno ene ya sidie miensa ana so de ya hye honom ana so sa twiri medin asa de atoso ana so me ma so fom sa bi tuye ijane hye no be hye ye no o me fu so enso no ye do to muso jane wo me kwan 1 2 3 wo kwan no anu ni da mo be week no na ade bo wura me don na fere ho hyehye me ani me bisa ne se ade na wo ni se me no te bet me dwunu se me no wo ma bet my de che wo de bet na minti na so sane me ehu nyame ti we no be gina jan wo so nya hwe kokon so nya hwe on te se man ne fere me ka che se me ready number honom wo fra so ndem Saturday klombo no wo sa ba honom wo call me me da sorry papa kazi wo free asondem Saturday klombo no wo sa ba honom o ba be hu nyama won wo hu se me nifo ntilo won de won yesa ni mo ko baby mia bebrebe na yesa ni ma no na mse saa ana mse mate ane no epompo no hono ma me ka se ne ma na oye no papa edoso wan hwe na bibi kotu sise buso bitima ka jim play se wuri se wenzem won o se japada na ndo wo paaje mi ku anya na sem o se me japada na wo paaje mi ku anya na sem ana so to menye wo ho ade ye mpa na mo tweye me nka njo se meja won wa CPS sekatem untimi ne ntimi bi ifine comment baby me se mate mai ba kubo ho sa man na hye wo ba ni kutu pa mama ne sa ni ma no ono so wo bosie ho no wona ne yere ne sa ni man papa e kire se wo ba ne ko fa ko to bosu na wo ba ma papa na nam ma ho no ana mutum ba bi nsum tim ba bi ko tese mbot na ho no ti papa na ko bo ne steps man wo de fo na bo sa ko soro ana wo ba no du hu no ti bi ebodwa no ma wa na wo ton sa ebodwa no
ana akofa ka bi gugu bi we ya metua sa akopum se last payment dem kan metua na 6000 no 60 million papa bodwa hudwa yes 60 million ko diamanfo ka ekoji bus di dwanen na mkoji bus 6000 kutu to nyina fi wonom te busun bia mkoji ya sa busun na metua 1400 it was 6 months me di nua gu me das nka me bofu no santi me breaki se de be me nyima so mudue me tua scanning nyina wi susu a me to kan ho eni de na dem nya oba no ku scan fast me bisa na dan to kan de twa so be pim ne wansi kra ma pam de twa so mai na me ka so hin kutupa ne se enam so woni man ne kwa asore me da asore mo kwa asore be ko SD pacha wani ne ya bosi ho ni an ne kwa asore no ana wodi hu sa man kwa se firi na ekro me hwe man ni nsem ni nkomo na wodi no enwa me ni anam som ko edwuma me ma twe ho to hu firi man ni nkyai me ka wo se bi sisi woni man no entam asem da na wo dan yo papa ana ma me so dan yo ma me nam se saa se ni de yo papa de yo ma me ko mbona enye mo saa Emma wo be me eyiri firi mu ana ko ho no yi no am de to no wofo no ka chi ni plane se kwansi na ma oba no nam so mo frɛ papa no ne ka nze efiri ne kro oba no nsi fie mu so mu nsi mi fie biem ana mo kan na mo se wo mu sa ma no se me bo mu fie na mo se da bi enti oba no soro ho chi bi ko si ne na wo papa ne fie ho no papa ne nyoma papa no ne ye be ma ne mo si fie ho si me ma ne mo fie ho no Emma ye hwan niama if you want to know could be me beside papa no say ne baba ma no wo sie wo ko SD me pa chan no unsu ko bi ko bi me jai wajai pa chan me jai se si a wo ko SD bi Emma papa no papa se ono ne baba ma niama ana wo sie na wo bi sie na because na we wonchi ana na we wonchi ko me wasra no pa wo ma be ko school zo mbe ko ko mbona umi ara nkura no on profit di mpre so ko so bi niema ne mbusa papa ne sa tibi do ban to mbusi se mbusa na di ntuna wa beta wo sine won ko adwuma wo so on pa adwuma maame yes me pa adwuma maawo no ntu te na adwuma na wo ye no obi aso be ze adwuma no wo so pa adwuma maame ne twam ko na me twam ko sese wo so wan twam wo kan se me meke kabia kyerɛw asema na kan zamani wo kabia kyerɛ ne wo se na me ka kyerɛ papa ne se me ka na ne yejum ka kyerɛ yes oh ye ka oba na sema de bia na ko udi wo budi fani oba no waso pa won pra wo fie wo si wo niema ayi wo pra fie wo hwe mama mu ko school wo ye hwe ba tun so bi niema e ko metuma gye so ka tube se won pra ne ma na wo sie ana me kan sa asem no ma so ma me kan se mo iri no wonye hwi na so wonye hwi na da na ba betan ne na sinya me no ma so fa me ko banka me ko ko jame maame ne yesof maame ade papa de SD sofo me pacha e wo bosi ho SD sofo yes na so o matuno SD for the tomatuno wo mu di tu wo matuno papa o matuno ana me nsa ne tie dia e fi me ekro ha obeto be sin nsi me hebi me kan ma me ka chimbe senya me kura mpuna ni wo kura banka me yiri jame na msi die na wo ti ye ntema wo yiri jame me yiri jame na ngi nyine kwa asoro ba kra di krom pass oba na be kas match ona e so frɛ me na wo frɛ oba ni wile tasin kwa be faso na ka se we meri wo jame dia ku be ja o jame dia maintain so aka na se e ho ana ba be mana so no ato me twedie wo fie ho die yesi le nuama yes to to me twedie sa no na me kita fun me fun ni gu ho no ana mo yede me ka che me se me hono amfa me sa nka ni bi enti wo to twere me to no ma oni o ma me ne he ntem to ma me so ti kwatitoy so ma me ne kwatitoy ana me sori na me da me ko ba me se me nsi fi ho tu me nsi fi ho da me nkasa papa ne ho me dwan mo so dwene ne ho na nse be busumi ni me wo ho ma me papa na wo me fi ho ye ba shi gene chi no me papa na wo me fi ho no obe pedie ana mbusa se enfie mi enu ni me ma wo fi o ma mi fi mi timba me dwen wo pe do me fi wo fa jimi ko jimi focus ampa ni nam wo be wura mi fi mi pesa di ndu ba mi fi no wo di matem papa ka me bon ho na man focus ba mi fam sanka no wo di matem no de ni ko na me ko to ya hin nanim ya hin frɛ na wa ama na frɛ mpino wo so wa ma ba bia na bo sie hin frɛ no wa anko SDA sofo no wa anko
so osi sese yetu no SD sofo a yetu no wanko eno hene frɛ no wanko tinana kwa kachi ni plane say bebe mfi me pen me fama asem nko ana me de e free wo be pemu ne asem no twetwere me wo me mfa nko obi abia biem eti papa no ene maame me hyentemu ana moguma wade ebisen ke nyine kwa asore ba ko na asem ko ba ensisi ni siesie oba de me free akọ SD for asondem ene ko kan me kwachi plane say asem na aba no ya transimple bebrebe enyi obi anton dem sum ton baby omo kachi me plane say min fama ni ntome ma no na de bia min twa so ni ntra sen kan asem no mam ka asem ate e ma badwo bu so oban se oba wana so ngono so ba wana so di be ntina so te papa ni fie honom ama ne kiremu kiremu se wo nia ba ko afiri mu mere ni nia ba ko afiri mu na wokofa ne mafo embegu ni so fie honom sankro ko fom do mo bae no emi bu so se na sankro ko fom do ma di na ko fa sankro do mo bae an wo se di tibia no ye yu ankra ne beko bepimo ne nkra ne nkoy kra ntifie ho ma me fanse o mi nyankaba enye hwe mafom no mote papa no ma me ewu on papa ewu ana papa tiase wo ma me na afiri mu na papa tiase na ma me afiri mu a papa wo ho ye dey eno no tama wo start ko fa nkra na ba no me so no pa na me se me ekọ adwuma ana se me pese me ba me di me nua na ma ba na me ntimi no nka nkra ho asem me ekọ adwuma ti me so ma me nkọ adwuma mra usimi ntimi ntwen me ba me nkran beba na nes wo di sadu nyima nyina wi na asesai me kan no me twa so me bedo nyina nkran no ofie ho no ana me tu muma ba ko bi sanse e kwan se no ba ne nam so me kon kwa fas ko fa nkran ba ha odum ana papa m kon ba unsi fie me na masimi fie magin toto masimi fie because kan me dwon se bia mo da mo be ma me kwa ko fa me nyima no betna ko bi se bia yi betwem ne toto ye be ye nes an ko ba sanse wo do pe ko fa nkran ne romba de a mentiase no msi wudi minya ne nya yi ni wi ende yo yi ni wi ye yin bi osne ye yi no asem be na busuan ka fa nkora no ho wusi me nyebusuani me fa nwo busuani no na me nyebusuani wo ba ka za me kire me no fa nwo busuani mu no na busuani be na sifi wo ba ni tim nkra tim anase busuani be na be me be ka bi de kire me se die tie bia no e bi kura mpa wadawroma me ma me wo me ya betna wo nche na bi bia ni kwankra be fa so wo ba busuani mai be me busuani mai na nkran tiasa de chese asimbi koto akra na ne so kopa ba mane na ma se wo ka oni pa 11 da ba akum me ka ka chini place ya lesi mo nyama sem ya lesi nkran ma enyama sem se sa ya lesi mo nyama sem de am so me hwe man nkran no emet ne fi honom e me do mfuso mo pe ene kunko honom eti mre kakre na me ka se ne ba ba ma ba akon akra ni pie Boy 12 e beda na akwa me pie mi ko be egudwuma mbi do mo ponda wo sa ke bi punzi na ponda nam ade mo ntumo punu mu nimbi na ni post so wenfa ana osia wonda honam so wonda honam timi no ba no so hwehwe akra na na dwuna ye hu akra no ana ko so funa ho kubuza nse wu a Japan na so funu kire mu chense o ana mo frɛ kron no mo ka kire ne se akra na ba kron no ho pa ho no ma na dwuna namsmati sankwara nine na okofa wo mo ba ye no ba ko afiribo si ho kokro dom ne papa wo yes itna de chi anumre na okostu ne se ne papa wo kro nom yes anumre na oba na bi sanse wo ya akra abonisem itifi no ko me man tifi obeko oba nso ni ba bia ko ne ko kina mere no ifiwo na nkra ne pon fuso we be ma na yo me ma sem akra na ya de a metin na sem sa na ka kire me tika me hwe oba nso we de monom ne se ba kasman fam san kan bi twa so na de chama pa na me so akra me kacha akra se kon pak ne me fifi anko me ko dia ba yebi ofi anom ana so akra ne se no dimirika to ne ko so funu fi honom ugodu so funu honom na yo kacha so funu se wa ye na dwene se me ma ye ma dwene se di ti bia no nya de se me man kra tne fi honom ta na dwene se me pa kra so me wo se me ono ba na se won pre ne pre chinada so funu ka se empli if papa ni if ni ho ko papa ni fo no emungo so mungo sa eti problem ba na wa falla no so no ko kwa be 5 minutes musi kwa no so beto ka se empini ubi oni fansie ni sofo na sama waka no bi oni fansie ni ready edi sa die fotu ni yara empini hey do fi so opebia no ya oni fansie ni na misi mitawachi misi supportu we ya wo ya ezdi mi ya wa na wokro hey wo kan ni nyina papa mi je fenso na chidna me ho wo so am se ka me wura fi no bi ka se wura fi honom
na medam ni ko baby na me koto ne bla anim tene bla frame bi san say asem ben na wote won na wo ka sansam no e che obi no awu bi awade yes anima no papa ne ka busana wo se e preaching na se enye preaching bi an preaching ya wom ewom SDA ni ya eti ye bon na branca se ma men so na medam di twa so ho na meka says the phone frame ka si yinhia e kosie ku bi na bo no so bo wane so bo ware dia di bank na ko papa ni fie ho no na so wumi aketo na wo firi mu no ne ba no wo be 1.5 years won na ku firi so nta ku fie dia akra no so school dia ene firi na ekro no asofo na ama ni wo ba ni sika se gi fa wumi ba no kutu school mu e di phone diska ma no se gi phone ba kutu school e firi na ekro no e nsi fie ho biem na so ho ade na maka yate Miss Camenya me mfa mara na SD for na mfa bi nso ne nko ye ho ade mfiri ho no no mo kan asasem chem se wo mpesa wale ndigu wo ba ya no be ka kire wo se empene SD papa no o mpene sofo ya yes empene bonko wo ja wade ko ne ho ayefe o kasa a kire wo yere yes so wo ja wa bra asori mpanyimfu ankasa aka district pastor team ana church pastor phone hum nyina ne mpanyifo nyina te ka asem no ana o se ompene no npo ni mi jawar ko ne ho ayefe o ka kire wo yere no ka kire me yere no nti sa mate ene fa na wa de eti mure kakra mu ana wo ba no e ba se na me bosi ni mo mi fi no ni mo no sa ma badu e nam da twire ne bo nti e na ho no no eyitia me bo shop ma na no wo to aduane bojo mu ko ton banchi bayre ne ni man hudu bebrebe sa etni Sunday na na yedma na ye na do na fancy na ho na itia na dia me bo be 3 years ni wonyi modwuma biem me mi tu dua ba ko bo ani mo honom sa se me de benchi to na me de egina so ahye wonom no timon man na me se oba na be di mi kep ko be pin metal wo no na sa ade na yesa wasia eduan mentu na sa na ma mentu me ye adwuma ni skama nko ko mentu na mi tu dua no oba ni di matem papa ana msi mi yejimi fo kwase mpanyin na mate na msi mi yejimi fo kwase mpanyin na ate mi fie ene kwatena papa ni fie papa na wase mi ye bema mi no ku vene kwatena papa ni fie so na so mpran papa no aso wa be ka jembe se na papa ne bedam mi ko bo mi ntimi ni na sa na no o yere no na e ka sa so mi kire se na papa ne bedam mi ko mi ntimi ni na sa na da biara da na asofo ya ene ne bedam mi ntimi ni na sa na no na mse sa mo wadanse fo ho ana mse waka amate efiri wo besi nwe obi atene baabi ti ba me ba ha nyina ne se awade no busofo no ba bi gu awade no komsi fi na kro no wote hwa wonte mete aye me mara me di me mara so na di nto mo ka so wo minsam se won me ntia ase se me beda badwafo no mu kire me na se dan na e de man no na wo fi se sense won tia ase ya won ka me hu eni mu na ofisi wo tu no so na enso won ka me hu kwanko be fa so se mu na do so wasem nie masem nie papa sofo ya na sa sofo no ye den wa SDA mu no ye den no ye pastor no ye pastor hankasa ano da district ano oda district ni pa chan eni yetu no edita ma na wo kwa asore ni yetu na na no owum ni yetu no yetu na ansa na wonzu wu jai yetu na ansa mzini jai sofo ya SDA ya oye SDA ya SDA for the almost so some so wudin some fun a de edimbone be ba sore no ho on be pamo no ba ne kwa sore ni binti na amu agya na se won so wo botai ndi ade agya ni botai ndi ja so ni nyina ne se yini ye gidi fo ba ko sa aseme ba yehwesiesie yehwe tekwe de ti se no kwa so na se prechi na se woto na meto na se de wo ye na wo ye dia na se mi wu nti aseme no kwa so na se wu ni adwen sa kira ti se kwa me se metime bu no so me ba se di gomba ni me kanya me sema e be de me metime kwa me baram be ka juri ti me esa stra so na ko ni adwen sa kira ni be wa sa kira so obuko ebu so akokutu mu nti na ma wu ntam me jan no no ndi oda soko fo so wa sa ko ebu so wa sa ko ko ni ni ma you between last week a club 2 weeks nti Sunday ni twam no ani 2 weeks nti kutu second week no na ono ni wo fa na ofre wo ka kire wo se
ne baba ne hye nsa no saa ne wofa no o ma ne tiase ma ne hunu se abusuafo ne bia bakora be hye mrate bontem e de amamo e wo ho ada kan ni nyina kire ne mo no dunya wo fo so me kan ja cheka ni plain say if you na ekro no mo ba hye mra amane o mbe so no bi so no so mo be kan asem no se mo be asem so go go ba mo kan ama ko do so bi company panifo asuma ya na asem be amaka ti yeti bia no e se ko be panifo amane mo hye mra mfa amane o bi fi abra me so fi amane tim mo nza mo kan so ni mo hye mra de ma me o ka kire no ka kire no play some one was so no na asoma ya ntumi bisa wo se wo ba na bi ko me kan se bi ya de dan ni na ache wo fa ase na enso ka be ka so what else o ba na wo na wo che oba ne dankora ba ko ka so be toilet mba fa se ba me pa cha o mu tu so nsa o mu tu nsa no o mu tu nsa ho no ba ne ka se won ti ase na me ntwe na me hunu no on ti ase na twe na me hunu okay ma ye hwe se supreme court aya ade o de mraba nti ma mo sori a menena bre menena ye jafade enti om ye nchem se mraba emradem den sa edane a wasie anyanyam bi oba no ni taku ana ne sempo awom mpacho ni sika wan sidi ko ni dan mu nyone na ji asase mpacho da bi da asase me koje ye no me bra ana me dinachi woni ni witness die mebusa oyi ano nyone na ji asase no mpacho da bi ebra wusie no edie mmoa ena oba ne boa ye wodan ni sie mmoa oba ntime boa wodan ni sie si etonda me bi kro mpa na cement man kwa no kosenso amono motwa blocks the first kasem bia de one once the kro ni dan mu okay enti die waya ono tim ne die wutim no ni ndan ye wa usika na ya musika die dan A to Z sa nan na aka no waboso waye ne dan no akire no me bo me nsaso wa akire ena mte wa konsu ba ko ne flow enimu no beti flow do ye nya ne hwe enda ho sa me flow enimu no and dan ko kan bi anke plaster ne start ye me se flow ba bi kakra bi aka tu be do bi ko flow kan ne valanda no ena nka aka me nya nya aka da ho no okay meba be busawo sa woti asante mai mu eye dai na ukoko pie doma ya ukoko nya doma ni ba tobo menka se ya no sese meba mesa busawo ai abambila Ibrahim ewia ma ha na hote sei amanko abo Steve osina na ya akrobi asante ye menso me wa hawo yo ya de yankopon ase se ode wonso aba beduru Tilly babe eno se ene ye namfo ekina ye atamfo friends today enemies tomorrow ewie na nakrobia menso me wa ha na emu nsam ye bebre Trumuski mahusa wiai onso awuram awie ye mo aha na ye ba mesa busa krache no ose o attempting premiensa so ware oba no e na anye yie enti edie na si ye ma sa empremiensa no anye yie awie yi ye be hesa asem ne nso eni o ma ha o yankopon ne mboafo se ruade amoaye ne a eden oba woni na wunsia eden na afedi mpofrimu ebeba se obeka so ntumi nware bio eno nso ya asemisa na awie mebusa sebe de odina sembeba bebo ni nkro obeka na sem nanso enkyiremu wo ho na anu yete ha ena ayi abaye ono krane on ne so amiana de be man twi taxi trotro no te he trotro omo te kronom be man te so am no ba ne te kronom ai and some social area ho and some hopper me pam charity for the update of you the listeners sa sam no oba no betena aka ne nsem nyina
na bɛrima ne ba ya ɔno nso kyerɛkyerɛ ne diem sɛ na bɛrima no de ne die bi sie na ɔba ne ka baako bɛrima sɛ hey Christ me wakasa asɛ boi ɛnea memfa biribia nsie biem mɛka ne nyinaa wɔn na wɔntwe mpena wɔne bɛrima foforɔ kɔnyemoe ɛkɔkɔyi gui ɔkaa ne nyinaa yɛtie ha enti asɛm sɛ ba sei na wotie nipa baako deɛ na wode yɛ nyina so de bua a wanya hawo ɛyɛ tie ha obi na bɔɔ ne nwom ɔse sɔme ha na sɔme ha wate aseɛ sɛ woyɛ ne saa ɛyɛ yɛ nkonko a ɔna bɔɔ saa nwom no sɔme ha na sɔme ha no yo enti yɛbɛsɔ ne ha ne asɔ ne ha na yɛhunu sɛ ɛyɛ yɛ nkonko a anaasɛ ɛyɛ yɛ nyina kakra na yɛnhwɛ deɛ ɛkɔ so enti for your information saa gɛ no yɛho ani abaaya no yɛka kɔsii sɛ bɛrima no bɛpɛ sika de ama abaaya no ampani ampa ne nuane ampa ɔbaa deɛ kaa sɛ nkɔɔgye 300 million na yɛbobɔbɔ na ma ne ba bɛduru biae bi da no ɔbaa deɛ bɔɔ no wafidie so kyerɛ atiefoɔ koraa na enti yɛbɛduru saa bia no bɛrima no akɔpɛ bosea ɛde abrɛ gɛ na ahyɛ no bosome kɔ enti saa yɛho ani aba ne yɛfrɛ saa gɛ ne koraa sɛ yɛho ani aba yɛ Esther Obin ɛsɛ bɛrima de ne sika brɛ no ama ɔbaa no aba ha aba abɛgye ya wama ne bosome sɛ saa bosome no wɔmfa ntumfiri ne daa mu ahyɛfoɔ ma me sanso na masesa mo ka me ho ma yɛkɔhwɛ video no ɛba yɛ na abusua ɛnɛ deɛ yɛn ayɛ die mu a ɛnɛ yɛn ayɛ die mu a ne yɛbɛpɛɛ mu aka no korɛ akyɛ nipa binom yɛn mu binom yɛsɔre a yɛahyehyɛ rig aka yɛn ano sɛ ahyɛwɔ ni a wɔnya date abobobo tai sɛ kraman a anaa pɔnkye a yɛde ahoma ato ne kɔn abɔdua mu ne yɛde akɔ akɔsi asɔre dɛm ne yɛdi nsɛmhunu ɛwɔ asɔre dɛm mu ɛsɛe asɔre ne din yɛsɔre nsɛmhunu ɛna yɛdie ɛna ɔsɛ ɔbɛte Pentecost ni bi akɔkɔyɛ sɛ Methodist ni bi akɔkɔyɛ sɛ Anglican ni bi akɔyɛ sɛ SDA ni bi akɔyɛ sɛ kyɛsɛ suban bɔne yɛ ni yɛ kankan ɛna yɛde ti akɔkɔsi asɔre dɛm ne yɛsɛn sɔre ne din ɛna yɛdi nsɛmhunu afei wo akɔpɛ adwuma na sɛ wɔnyɛ opportunity bi na yɛ kɔbisa sɛ asɔre bɛn anaasɛ wodi ne sɛn kora na ɛsan ne yɛ bɔne ne suban bɔne bi a ne pɛ binom ɛda ne din ti na saa nipa no na ɔma ade kora no kora na adwuma na akɔpɛ na sɛ akonya na wanya na afiri wo sa na abɔ yɛsɔre ampase asɛm nsɛmhunu ɛne yɛdi nka sɔfo nso deɛ wokɔgye obi ga anaasɛ wokɔtu obi fo obi gafo bɔne saa na ayɛ de wokɔtu ne fo a nka mele minim sɛ ne papa mu no nka wo from mu mienu na atra no wotu omfo wotu efo waka we anim waka we so anim na wahyɛ na wasiesie omuntam na wo sɔfo nda wo da wo kɔtete omuntam a ɛwa wonim sɛ ɛma ɛwɔ mu mienu ntam ne papa mu anka sei na ka wasa wo ye ɛyɛ paa se yɛtu na sɛ yɛtu na fi asɔre nim na wo yon deserve sɛ ɛfrɛ ne sɔfo obi gyina nkyɛn a na ɔka nsɛm basa na ɔka ne ɔpɛ adɛn na mo sen sɔre ni din asɔre nyame asɔre a yɛkyerɛkyerɛ ne yɛ papa suban papa yɛpɛ ɔsoro ahemma mu akɔ ne yɛde yɛ suban bɔne ne yɛde aba bɛtena ne yɛsɛ asɔre ne din ne yɛgu nyankopɔn asɔre ne ho fi adɛn bɔnsam abɔ mo paa mompɛ baabi mfa nkɔ ɛnyɛ nyame asɔre na ɛwɔ sɛ mo ba bɛsɛe no yɛabɔ mo paa mompɛ baabi mfa nkɔ adɛn dɛn ne nkurasɛm ne wuo sɛm yi dɛn ne saa no ba besia wo kɔ asɔre wo from so ye kristoni na wo nenam nuo so kɔgye nuo ebe hyehyɛ nkɔfo dan anim ɛhyehyɛ den na moji wo wiase den na moji wo wiase nti yɛn ka mo asɛm nkosi dabai yɛn ka mo asɛm nkosi dabai nti mo de obi yɛ mo amunya mu sabon sama na sɛ beifo yɛ wa nti wo nya ni bi mudi nsɛmhu wia na afei wo de kwa kɔhyɛ ɛna nyemania ɛnyɛ wani na yɛ hwan ani ɛnyɛ wani a bɔnsam de bia bɔnsam na yɛ ɛtɔre kra bɔnsam kra to me ka ne nsa ho ɛwɔ mo asɛm sɛ wasɛm wo edi oni ho hye ɔpepa ne nsa ho efi mo asɛm adɛ de na mo gye wo wiase ewiase na so ba wanhyɛ ni yi a wonko yɛsesa yesu ban na saa ne yɛ na yɛahyɛ aseɛ na yɛyɛ da na di no
si ya hye ni ye ni asesa e be kwa ko wie ye se e bi esa be bu ye ti ni akemasu sa bra no na ye too late ni ya adwen kire eno ane ye ye e fa ye ho eno ase ye bo ye bra no se ne ye pe ofra wo sofo maame ofra wo se asore ba o Kristo ni na wo de sei edi wo nyonko ya sori akotena asori dem yenna suban papa di so Kristo ni enya asori na wo kom na kire se wo ye Kristo ni da suban papa di nyakopon anam na obetu ye eno na wo se wo da na di ema afoforo hu enwo se wo na afoforo ho se wo ye Kristo le wo se afoforo abonten so fo na hu se wo ye Kristo ni wo di Kristo anam wo chi ma ye fentu ye hu ena me kwa asori we nti me ko heaven asa enada enu hu bone kora enu hu awu so wo kwazi ana so wo Pentecost ana wo Methodist nti wo be ko heaven ene endada me ka kire me ka no kora na kire wo se ye wo sa sorry bia wo konti e be mo ko heaven bia ene wo boa wo du ho ayi wo dada wo ye bi before ye pese ye be ka no kora kire ye mpe no kora wo ka no kora ye tawo ye mpe wasem ye boy de bia ye boy di mbone sa wo de wonye esan wo no kora bia wo kensi na so me de eye ma me se me ka no kora ni abo me di mbone sense me twa ntoro ana se me kata bone so ni a praise me ya chichama de e na so me se bi oye ya bo me di mpa ni mu binu ansen so banya bibi e be kwa ko pie da che atwa na amwaye ebusia aha na mdu besi yen like video na fe yen share e ma fo ne fa ya dwen kire kakra ye wo ne fa to comment section ho no na fe bu mo no emu entimi enye de media me je so ne na akosia de ka aha so e emergency Ghana TV da se ne e be san so de hyimu e wa hedie makrawa na madawase